Previously on AHINTASEM. Esumpa ya sun wa ahimfio no ye mo ya baso se akwa dan mom ne ye bebo na baso wa ahimfio. Ya kwade we fiefie mu prapra. Twitwi. Ne yewe. Ne nai. Hwenwuma ye na ahimfie. Na defo be ware no hyene ni munyam a. Osile. Osumpa no a wo so ye no. Wo kɔ hene ware ye. Defo wa no. Enzonte. Oh, I am it. Therefore, be worry aquade. Ania. Yes, AHINTASEM to say Japan and Tatia Frititio. Resanting, I'm your boss, only assassins to say Binono. No man for the Damas pass on the frame. We are city a buy. The moon I must. You saw a face. Let's see a Mohuacasa. Why a fake? And Mamma, one in Brantia will be a who sees a come. And I'm a frame one. It's minimum be due como. Maybe 2 or 4. Now that you know, so be a funness and a breast sin year or bomidin. I can't say. The titulu and Maba one now move woman. I had a moment I will for me and let her. And Maba one now move woman. See a casactesia any day. Your casactesia any day. When your casactesia, any day what catano. A see 1 year no basa. And just some poker in our son that chess away a catesia and now ya buy out. When no kasa, when Nancy a 1 year, and a chilla say, we are Catesia, and I say we are Babawa. So we see you, a catan who see, not so no kasa, and yeda, we are Catesia. Sansa Wujina, when I was see you who come, no be one on our Casana, some be through a number, air time, a bonwa, a good nipedian who anyone say. A good hoofing. It's Mumma no kasa, and yet name him. I do bro. Kwa be fa so anu mpanyi fo be kasa panyi ni kura niam anu oba obekwa akogye no be bra wo ho ase no ene be kire aba ya akora ye den wo ye de tosu mienu empere wanyensen empana twe basa sa aba ya wasi so na branche bi wo kotare dan chem wo ye kotere nso ye de wo fam dan ho ade chena na mkroma wo sere hwe ni panim sa asa wo ye enso ade sa esuma sidwa a wumbu ho akontan kire wo bia na wudie onso wa feli wo mutim abaya de fa wo hu si ho fa wo hu sie na branche bi hu na sa nani gye wo ho a de akoto ne maame ne papa anim wo matutu o mo nan abafi abagye wa wale wo de wakọ obuo kwa so Mami peja uti. Obuo kwa so. Odu koduru a odi buo ni ani die be den. Ebe ma osan se ofa wa boden. Na anu no kote telefitire na koye mpere wanyensen na akoye abusua fa anu ha ne ha. Ni ye de wo hye ne kon a. Odu koduru a ofa anya hwe. San se wankasa odo ho aye den a che ne dada. Enti wuni buo. Me kana na mo mrantie no nso. Die mu chiri ni se mu behu sa baba a wabi mpoku ya pie.
ene say ya ohu na say ya kekre ene ohu say ha na de bia ya soma baba wan ma ne fa ho na obebo ne kwan ato ne kwan na ho ba bia okọ na wo so fa nifa enso no na mbanku okopra ye den ahwe wo dwane akosia da chi bi ebe fono tsena se sa brei na wo ho nso ye no fa wo wedie ene wo ho oden fa ye adwuma den na se da chi bi edru so obetimi abọ ho ka wa wo fo kosere ne mawa wa ma nani anya den anya ne ya wa hwe ne yie ahwe wone ne ma ama omani aye den age ewa awale ni na mo de mo kotetare dan ho ne ye de ne be so kon ena enye mia ena ye mia nanano mo mpesa eyesa edi ofi ebe ka wo man edi fi be ye den ebe ka wo man enso nto woni birem ewiambo woni birem aduane mma woni birem eba sa nananom ena ye den ehunu amane ebi be ka me ebi be ka mu nyina enti me tumofo mo so awalefo no nyesa awale ya ne wawie o di wokunu ni to wompa yie to mpa ni yie na to ni yie na nu aduane siesie be ma no se wo siesie na onkodi mpokua foforo achi o se wo siesie wokunu a ohun abaya foforo bi a ohun se wo a san se wo ye de se wo ye den wo ye nyina eniema bi so ho no ma eye nananu machi wade kura ma boba akoso dada eno ne adwamambo ene mpirwanye nsen no na de esei oman na bu oman ebebo oman yi fom e de nim guase ebebo oman na papa anuanu mu ntam eni nipa na no ya toro me kire konkonsa adan afutu mu nyina na mitumufu na adan na modan mu ni akire ba akufo so nana yere papa we konkonsa ntini na yehano ya fani sen apia kubi aha me hwe na ise ma hye woni mu nso na me hu kwan kro na me se me no nyina ti kro mu anti na me nim wo enye wo na me bi me prapra busua panyini fi a wo betwa mu ase me se me ye hwehwe ani mu yi ye yanso ma me na me ye apia kubi udin na mu odu so nim sa edin na kura no e ya brimpodin nkonkonsa de enfataw wo firi ha ko fasekan ko ponim ko bomena na fa konkonsa ne tum sie nani mu no so na nya wo hudidim so pesa wo konkan wo di ye e wa abrabo mu a yi konkonsa ye den e firi wa kwam emmoa wo kwan bia so wata san me ka kire no bia wani na asam na fa wani ko sua so wura waso wata san me ka kire no wona hwan oba besia me gina wei akohwe ade konkonsa bi mpie ma no da enti mu nyina me ka ya moda ne mani amokohwe ani obia wone so ne ne bone keten sisa mo ho obia wone so ne die na konkonsa o na moti ko bisa na mo amuso mo ye musuma si nyuma a obia anim no so e dia mo manya na nanu anim adom a nda me gina ha me kire mu bi e ya ahobrase osom eni anidie titiru ne maaya no monya de yofo mo fa mo nsanya adwuma mo kwadane ade so ankoto mema so odua banche na wutim bode Yo nana hima anopai de uhu ya ha enye boni eye nana yire asetina pa
oni yete wafa yese ni nua nketewa no de ade ye ni nyina chi wan tu ya jejemu ami ye hu se yenso ye hu hian na ye di betu wanim se obeda na se amaye ateti ye de ne fa mu nyina no ode ye mfum so ache no ni atsena se ni nua nketewa no ye di betu wanim no wada na se amaye aso anayre unu anu nketewa no omo so omo da wase bebiri omo de ewu bia no aha wagya ni nyina mu de achewo wafa womu e de womu ahye woyam wo do mo aye maprekope ti nkole atena se ehunu se ofata ayi na ofata aseda enti aseda ensi meso na emra wo ho to mo de wase anaima we kwa de nkenya asem bia o kure omuka se ebe hia minim se bia se hu bi ye nyina ye baako meja otete me no o kire me se ye mfa bone entua bone ka obi ye wade a mfa nhye wo mu na minim ohimpon kese bi a o si so wa brabo mu no o fa yaw bebre mu na ye kan nipa sabi na nka ye kan ne nyeden enka ho na ofira entoma fi enso obo ade ne nananom ye na dum pagya no de drum pempensuo bi a na nkrofo koto ne na ase no ohun se so oto ne ntoma agufin no to twene a obayira ne nchi nti odi kopa baabi hintae abri bia ahomasoa ne ahantan be se be wura no no na wadane nani akohwe saa ne ntoma ago no no ohun se nipa a waya na adwo so betietie nanim no daachi bi no ono so betima be yesa wono na wabafo eno ana me de bo me bra ti abri bia no me se me remfi be bia me firi eden e baaye omo so betima be yesa me medika ka kire mo dada se onananom ye wadom ni eyi fiti bia bi mu de wokoti bia foforo mu a eno sesa wo nipa su ensesa wo suban nipa nyina ya baako omo ye menua no me dibra ne die ananom na dia dom na me nipa su ne die me ne mo a e da so ye nipa baako no sha das semo akira me ka kire mo an se enya nananom yiri nyina ene tesane ya oti wa kire wo do wa ya amana yefe ebuo no a ese fata no mfa ma no ne bese mi hu a se mfa ebuo bi anye den e ma no ko se wa ya de wa kire so wo ba tai wa kire se wo ye nanan yire wate nananom nhira wo Agofia wa oba be hu yen Abusia na tiami bibia bokode se mo ho ye de enya kura ntime mwaye afede se mo hu wiase afede mo hu se sebe mpanifo kan ya mo asa na miampo ye kan da bi me nana kwadwa isi ne kan na se mo se ni ba bi ntimi nkonya gusunsu mo da mane nyi afide mo no de fo mo da twene ho atena se hu se mikro timi fata makonwa ti o se me samba mbaji makonwa eye kure mi kan obi ni chechire mi hwe men sei ne nampan ese ya mi kan obi mi wombi ti mo kan to de fo se ma so mutwi me ba sisi ya mo ja oi be gina wan ne nti sabe wan kasa wo jidin wiase enyo de fo ne so ma me ho na mpanifo te sen ya ba ofie wantimi mpo amu se ye kwa so ni ji mo so chere ya na abusia no nya potre kakra sa wo yesa na kamya se kunyina de fo sa de ma me no how de ni sidie no na busa e de ntie baaye de bro san ko fa yinchi de bro na ewiase da obeto bo etwese ofura no ye da ne ho mpafin si sa bele betebe sa wuti kuremu bonni koksu kuremu komre nyina ne fala ban ejina wo so na me de ma de enti wo therefore enna nanu matankonwa ya tena se ma dwene ho
ya dwene eno na me kan me ba mi hu se mo adwene ho se mo be fa na me se enkasa mmere abusua mesrew se le bia mo kasa be tietie wan so therefore se me se masom oso di em de mo adwene ho no ya dwene de on se boni wudi a woda ho an eso so adaye on boni a wadi enti no adwene pa bia ni wotimtie de make kire no kasa ya dwene ho se ama konto na nanom eno oduma kpam na de betom yen ana wo woni o ma konfo mo ye yodium ama yakuni ba ya ama mama ya sa pam ama konto afiri ha e titiwri nyina ne fale ban nyina wo so abusua mama akoda mo kan o ma konfo ana so o ye busue fonti ko twani ti yenkokunu yekunu na mo jire mu bi ama konto yekuja na kwan na tie me nyina na kutan sen na mimi wombi anya na hwe se ma mimi tie me na mi wombi mimi tie me na mi wombi so hu father fa mani so hu na osaw tuntum kra wo se ye kokko osaw so hu hwe oboni nti so hu tuntum kra wo se ye kokko so hu na osaw hwe wo nti wobekọ fom body si wa fefefe wobetwa bebe fie no wobedwa pe de aduane ehye no na apro ni nyina efiriu cham tia me na me hwe body so kule me na me hwe body so asema na dabato misi mi kwa mi body for mi nibi immediate man kan fo e da odi body asem be sha mi ye hwe de wo makura ye na ni nyina wunya hunu adenti na wote sa na mi mare wetimi aye yodium akontonye ne banye yenkwa kola yenyiri sei am ya die ni so abakura yabo ama konton so ya pam na frikuri mu ama sese yati kuri mu sabe ya so gujem kuri nyina no men na aka yekuri mu wodafo se yanka nkira wo na tie ni yi sabe papa nya hwea bone so nya hwe wodafo se amba konto baby am ya pam no fai no tisi poketi no wo na kokko hwe no fa ne bra na wo hu na ensa wati ama kro de mu abiu afram asema wo nya ya be ka che wono no titie na tie ni na so bo wati a bo mu se enye da wo beto bo atwa suo fra no dan ne ho pafe besiu wate asem nya ba empani 47 asem sanso no hyewa ye mfa insentity ya de ano na eka nti de yankan ha ni ko wo de fra me se fo makonwa no obia be di wo okunu bi mu na me ka kire mo na mo nya konto asem bema sabie buru sabie nyaado na chi am sabie buru sabie nyaado shanka sei timie amo hyesen dam wate abusia wo ye yeko odi am yenko na wo de wo partner ha nya ni etwa na so nya okola na odi anim ye na mo di asem nya be so amenko ameso yi na ma konto me kopa ne ti we na asem hwe kuro so yi ebusa pa no di wano ya sei jimi o katam se sebe o san to se wo bo apa didi matam to se bia edi kan boa so no wa ye me te se ma boda ma jimi eye nka me da me wo me da no anka bu ho dia me de be yo na me we mi ko fa ma konto we boni be na mai mo se ma no otro enti me so no fa kunya so ana me se yi wo de mo fa kunya ma me ametimi ma bo ba no so a mo se me ko bu kase na me ko bu kase akola ma ko te se me ko hu ne ama konto so na Fowa. Sua huniaba. Huniaba. Therefore. Udi adu ma ko de mi bisa se emfa zuzu bi ama. Wo se fefe. Wo hu. Sa me ba kwa wade ase kwanda no bonni asa betra se. Mi gidi ye pa se brade ma no e na ma akwasa akwa ba be si ni tiri so. Therefore me medru. Therefore me medru die. Ni medru die mfun so bia ni ho. Enti therefore me pa chew. Ebe ya nke bisa be ma no. If you say therefore me no mi enu ni pefe se bo ahema wanye mpen. Enye man kwa na mfun so we ho. Enti therefore me so be frɛ be ma no obusa no. E bia na mfun so ni free be ma. Hey ya ho de enko. Therefore Emma no ya na mfun so ni ntan free you. Enti be ya therefore mesre senke be ya frɛ be ma no bra
na senka memma na drum pa wode be hye boahema nyinsen a mia me kwa kwotiti bi abren o be so ku fa se be hye me ma beba no be twin fa mo se me bonso bo so e krawa therefore enfunso ne won ho se wontimi nwo na me bua na duro mama na nyem boahema eno no krawa na woye na ene de me so mo gidie pa se duru mu a ode ma boahema no na aka na wo de enfunso a wo be ma no ho a me bua na ma na duro am na hye boahema nyinsen eno no enfunso be ne wom me bua me amaye no therefore me de mua na me de bua na me gidi pa se nya ma duro no efri ma duro no da efri wase no be ma no nti na me ka se on enfumso na efri wo ba na me ma duro ni de me nye bi ma ni me hwa mo da be me su da bi Apia kubi. Anaire. Eti say. Twile ampanda uroma. Yepa. Ini se he ya na meto. Ampa so me baaye no mabeto wa. Denti ameti wu ha no, enye bone. Efimra me ne mu be hia wa ha. Eye krom amrante ne mabawa okai. E be hia wa ha be di twetwe nkomo. Ene ma bi koso. Mani anje ho. Dai bi hia no. Na pacho senya. Ne kasaba. Nti efiri wona me ye madwen se me ne obehia kokoam na me ne wakasa. Efa niema bi a ekoso ewo wabrabo mu a emmoa wo. Me kasa na me bo konkonsa so. No bia da ne nani ebehwe wo. Na yire we de wadawru ma. Ade we de me anso kra ne me mfa kwanya sunfa ntu anim. Sa di na akrum ha ye de atome so no. Chese ne me krenhia ba akokra ha me. Minya konkonsani. Me kure mu mi yote ka kire keke. Mi yote ka kire de mani hunu ene de ma so tem so enko ya ne mi di ho adanse ye. Madwuma me ye kese no a no. Ene te ka kire no. Enti o mo de da no ye no konkonsa sa ha me. So me ka obi a so ntie mi. Nti obi a so fra won tena sim tu fu se te ka kire wo ebokuru. Sa. Me kura na yira metie wo di bia di me pen. Na yira me. Ai. Na me nyamba ware nana. Wo beto me abusu panyin fie ho. Na me pra. E di asem na okan e. Kafla na yire. Na mum de ho ni se abusu panyin soso wo ba. Wo ba wa ono asisu a wo pra eyeye. Sebe ne nsadu nyina ntwitwa eye adwuma kama. Nti na me hu die nti a eza so firi ba bi be pra obi fie na kire ma adwen nti ne ma me kan sa na ma kire wa adwen me na me de me ho na me se me som nti se wo kosom ba bi na wo de wani hwese obi wo ho e wo so wo ye na wanya na isa wo ne nipa kro no kwa kwesiesin kan ai de me de papa ye na me ye papa ye bi nso so ha na yere aso ya no ye de ntutu ababusua mu wo adwen kire ye fancy ho enne toa me toa wo hai me ba se me betufo efa wadoma chede no ho eye te ka kire no me serew efi nneko jai se nipa bibia do hu bia wo se wo de wano be ka won hwe yi adachi no ebe kwatia wo no obusua ebe kwatia wo nchirima wo de edi boni bi ebe to obusua ho emmoa wo me kan say uko ka obi ho asem na ekoye ntokwa na sabi ma no da so mina so ya ma ba so uti po na wuwu na so wawo sa abofra wo di sa di na kanidi ho abofra na ne papa ko di atra ye bo ni kun no nti apia kubi be ma ni munyamfo di nti amefra wo ha no enu ano no sa mesrew akeka konkonsa no jai na mwa wabrabo enu nti na mefra wo ha
ana yire mpacho me bisa wasemo onse me medika aka kire wo se me nyan konkonsani me oteka kire ho adwuma ne meye ana me se meti asem bi ana se mani hu bibi na se manon kan ya na ase hihye me bo esa na me bo o ma me bo funu me ase de medi adwane bone no so se me kan so a na me ama me ho atomi me boy me se fom patwa hwade o sisi ya me no ti hei sinkrofo twom no mo edo mani to hwe nti se obi hia me na pia kubi me hu se na one na yere te ho a e ba ne sen na me kyirimu seni na koso a me patwa e bone ebi se man kyirimu nsusu a ebi kura no obi akwadwen se ono kwasese na foforo wode koforo na yere mwanu siwa enye ne bone so mwanu siwa wate ide futu na mbetu wo se wo fa na ode ye adwuma ebeboa why esha so no mpaboa na watimi anante ati me da asede ide nhwehwe nim de se me kan ne o kire oda ya coming pray odwam nkura ntimi ansesam o na besa we kura yinkura nche kura mama hu sisi o kura watimi nka ne o kire minya bia meba be ka kire wo awo na aba bebo ma no adwane agu me ka kire nkrofo e de genia mafoforo o ka sensem ne me ka no kwa we kura ne nsese me dasa asem we so esi minyo bi ka kire no aha matofo oh boafo we dia bra betie foforo kra mesi bra betie mono chan enkan so oh bra ko bi ese me boa oh boafo mesi bra betie oh betie boafo oh mesi bra we are on a mouth que pour que le boule tenga naba let you shall at yawro the meeting dik la pala hola ho yim ka yiti jomi wo bo fara la hon tarte wa akala tete yango etasela fifi dita gema soka timatara timboya dela bir han yelkra ayimbire motenga bira ayimbire yena mara ayimbire te inga hanse atake to ngombo tsela te inga zelke to ngombo tsela sangara pa bensi ila mambo tentar lebla tetenga lanta ba bala la ke la va lo za awabe tenta lebe bolka la nta ba bila dit mo akora homa akora la ikira akore aha ige adollala na bayide be wiide tikala akore oh ha wallahi me kana nanu boso me nko you call siram da afere wo kakwi mame kam na oche wo bako mi poso yabru magatinga wo makayezi mam poso la yabru la bol gatinga maza wa wo kule makankule oh gankule okule gankule okule makankule okule makankule okule makankule aha de kule ayenya ya nini ya Humatua. Hubaganya. Hugania. Bel. Manganya. Hugania. Maganya to yele. Hugania. Bala hoya tu zele maseke maganya. De biele ganti na huganya. Ho. Tetinga atua. Pareke atua. Pasuma atua bel. Kuna biele mane ni rotinga po. La ho yele. Ba so de ganya. Ba po yele. Paka nuru so gana. Zire. Oh. Okaya man la ho. Ngwane. Honna alba. Wato ko biere bo gere klabe. Oh. La songa pa to yele to honna armama. La rawo yele. Jungu ya sani di makle mo akor. O makor impa kalendar amak san so ko ba un ingsin okamo. Makamo. Oh, ase ya zalaba ru wotere ka potire. Tun do me te mantaka banga. Oh. Ay mbiri mpozo. Mama malando alkalata. Akintu ando alkalata. Mami ndo etare na biela. Mami ugete zoe. Akintu ayimbire mami mbe oto lebge narawa. Oto zo me kanana mawa. Oro ya ka bole.
Mira bi ọ̀rọ̀ ya gabuye. Mira bi ọ̀rọ̀ ya gabuye. Akitu anu kelata. Mami no. Binga baba do ya gabuye. Do ya gabuye. Do ya gabuye. Minga baba do ya gabuye. Do ya gabuye. O se do ya gabuye. Do ya gabuye. Baba ya gabuye. Mira bi o ya gabuye. Mira ya gabuye. Baba la te tura taba ho gabuye. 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 Yona. Tura taba ho gabuye. Te tura taba ho gabuye. Mira ya gabuye. Mira bi o ya gabuye. Ya gabuye. Ya gabuye. Baba. Abazi. Obi a me hwehwe ba bi ogina ni. Ha? Ekone enkoto aso e. Abazi. Ekone enkoto aso. Akwasi. Adwai. Ada me ka so be don't ya me se yankone ba bi ogina na nye yanko. Why? Ekone enkoto aso ntem. Na ewie ntem. Ajimai. Ase on hamio. Die abibia asema. Yako na woka yanko. Ajimai. Awazi yanko. Ajimai. Kwesi. Yeah. Frema wo no pese me koka. Kana yimi ni na honto yi ade na nanu be ndi aye ade ma meda be se da ide na frema jiri jamani so na wosu tin dem pese ko ka kire o defo ade o de be na o de aye Kwesi ta muase na oni me de no Kwesi ade na to da wo yi ho te se wo yo ba sa be ma o kasa so pa Bema wakukutu ti so pa aden. Akwasi. Kai boshe na o share me no. Uma meti asese. Mubia te da. Kwasi afe ba ne say. Ye me o ba be ka chem say. No. Hu ni die. O ka wa kan bi. O pa wa pun bi. The child said, "Yeah, o kasa so ba no." Kwasi nemboa. Ajimai bo shen de Michelle. En se de ba yo ni sigiri jina mani so no. Be kwa koka defo. Sama bia ni wiase. Ajimai. Si de make am sama bia ni wiase. Kwasi. Kanana no. Sa kwasi. O piti. Tewa minu tema Kwasi. Me kanana no se uhuye. Me de na ofisem abeto nchen. Me de nua asem abeto nchen. Kwasi. Next on AHINTASEM.
Adam was bro. No baby, usu disi ye. Ye bani suma o, ane ubede di o. Ni bada senye, bani uye, usu disi ye. Ye bani suma o, ane ubede di o. Ye kwano bo bebe ye, udi ye. Wankwa san bebe, usu disi yo. Eso bani suma o, ane ubede di o. Ni bada senye. Kumbe brebe mona to bebrebe usu wudi siye aso bani suma o ane hu bedadi o ni pada senye bani uye usu wudi siye ye bani suma o hu bedadi o e ni pada senye ni pe kunkum kwankwansa bebrebe ye wudi bebrebe so wudi siye o e bani suma o ne hu bedadi o ni pada no bo bebrebe agama bo bebrebe eni pe kunkum usu wudi siye ye bani suma o ne hu bedadi o ni bada senye bani uye usu wudi siye ye bani suma o ne hu bedadi ye bani suma o ne hu bedadi ye bani suma o ne hu bedadi ye ni pe kun bebrebe ye hu bedadi ye bani suma o ye kwankwansa bebrebe ye hu bedadi o bani suma o hu bedadi agama mo bebrebe ye hu bedadi o bani suma o hu bedadi amona to bebrebe hu bedadi o bani suma o hu bedadi ye wudi ye moja ka go bebrebe ye